Odo for ya sitting so nipa te faako na oni bibi ya oni pate faako na se ontimi nye bibi manfa so maso a wonu ani mu no na nigi enwie peye efri se enipa wuti wo mu no wona bebu animti ama wa akra wanigi enwie peye enkrofo okobai wote ho ebi a okoba bi nenso hwimma se ya ware mu na na woyere ana woni okunote na da bia upie ko na wa ba bi kura akafro wo kwa oje ne ho ka sika o kwa oje ne ho ka sika nenso ba mfa hwema wa wunya omu anigie enamfo yi ka na meye we se yo ne ko se na meye we na ato ho unya bi nka wanigi enwie peye mpani kan sembi wasisa won toma eye dada ya na agronye ofe enkrofo agi twi a mu koyi untimi nkobi esa wanigi enwie peye obu ento yem wunni anigie nenso ni nyina ewano adru ni nyina yeso anoma ne yeyi eno nkomo enenemi ni wudi productivity and distraction obi nso sam fifre na eye kama no obi nso dwirigu se yim obi hihye na obi dwiri obi hihye na obi dwiri obi tu anamo na obi titini nantini obi ayire ne ho a wotu na na ma opa bi no obi nso titini nantini osai no edu ba bia uhunu nipa na wo yesa ne eda wo behunu no na niema bebre asai ubehihwe mu no na ye nipa oben wo nanko bitimi di sika twitwiri di esuma obi onfa nkoto accounts ma no de ko onfa nkoto accounts ma no wono ani receipt wa print bi wa ye wono ani stamp owia na ode abekere no otwa na ode asende no me de akotum yo me da ase wo di sika no wonchen kopim se bank for be free bi say papa asu mesi ana ma me obenten ye ti say nansan ye nhye da hu ha udi sika betu mu ache wase nansan ni ya meso ma edi sika bai da bi busumi be nan ni sika mayo afi nipa no na ye frɛ na meba no ano no wayira gone. What you are producing, somebody is destroying it. Dia wo hyehyɛ no obi nso dwiri wɔ sɛe no enipa wada yɛ funu bo so me nkono obi ba yɛ busua bi nipa daachi obi wu am ya yɛ yie obi de ne ba be ma na ware no awo no nam asase su bi adwene oda de tirim ne sɛ obi yire ne ho sam fifiri no onsɛ no titana kwachi ni wi sika no de yɛ dɛ a onhye de hu de odi sika no yɛ enye mpaboa akese ni bracelet akese ni enye ntade akese ni mobile phones akese ni ade wa amre no onya ya obi na sam ne fifi no de ama no se fakoto ho mame fakoto my accounts no mame ade on create alert bia enti message bia ma ne phone so onim tukuya wanko bi ya na ye bibi bi e wo hoi Apodi kanya mi sanimu. Productivity enhances life. Distraction suppresses life. Productivity enhances life. Distraction suppresses life. So nipa wasitinemu ndie bi odman kuma dia mawo ehunu mo ni nyansa bi odi ama wo de wonsa
wode wadwene wode wonim de no ebeye bibi ama aboa wo apagya wo emfaso oba so a ebepia wakwa animu emfaso oba so a ede nimonyam be kan ebehye animonyam ama ebi aka wo nkrofo emodin bi a wo boye o eso aba bi e baaye eka wo eka abusua eka wo yere eka wo kunu eka wo ma wonamfo no mpokura ya wani monyam ne bi ka wo mo. When you are productive, it enhances life in this way. Womo amoye wadwuma kura ya na ye omo de se wo no omoye wadwuma. Ubi sa brand na ye adwuma me ne wo papa so mesi me ne maami so mesi na ye adwuma. Sa maami no oh me boss wo no de jai. Wini ho hwe asem a ye ka fa wo. Your productivity is enhancing somebody's life. Wano kura ne ye adwuma ma ho ya me ka me say ewiase mu se wo bre ye adwuma dru baabi a enyo na apesika ne bi onkrofo na pema ho. Odwodwo abodwisem the oya ne say you come to share your idea adwene we wotrim na ne nkrofo abeche adwuma efo na akọ ebi okra ba boso me miensa kra wo ba adwuma ne mu a won tintasi onto fam na nso bi e koso wa no se ne wusi shas yentra how you started nenso ye woni pade bi wo a wo mo ba be sei ade na wo mo se de ye wu ye nyine wo mo ba be sei ade na omo sei ade na emoni pa bra etekofom sa nkrofo ne ya ye hwe wo mo ye si bi wa downfo a hwe ni hwenim ne ho ne tiri mu asem won kasa eya meta ka se enipa a obi se bisaw kokoa mu nsem pii no ya hwe ne ye. I begin to suspect you when you ask me so many things about my secret life, my private life. Ede na ya na wo ye bibi wo ho a wo pese wo ye do you have any new idea bibi wo ho a ebetimi a share. I begin to suspect you. Anya me nko a enipa bebre nam sua hunu mu sa na aye enenya se enim de ne se enipa dodo a wo ye nsamonefo obo nipa fam no ohwiehwie nipa ebrem ohwiehwie nipa intasemu ohwiehwie nipa sumasemu odo won hwene bon nkrofo semu opesi wo hunu de ekọ enti se wo be hwe ne nso a se ankrofo intimi ntena fa ako wo process ofiri anu okọ and they have many friends. Everybody is their friend. Obi aye wonamfo che otwe hu nwini otwe hu nwi aye ko we subi nenso de sayade eya yesi woni obi asem obi awo information enti se wutie se ni pe kan obi kan krofo wonimwe asem ya hwe ye. Such a person is a destructive figure, an instrument of destruction. They toss me, you know. Productivity enables life, whilst distraction tarnishes life. Productivity enables life, human life, real life, and distraction tarnishes life. So nipa wona momoden moso adomdomo unfifiri a wo sammu emfaso baswa ya hwe de animonyam kan. You become so noble in life. Unantie kra, I'm talking about nobility, not just wealth. I'm talking about nobility. Enye ahunya na ebom animonyam ankasa na meka obi a nenimu onyam wonse ne nante wonante se nimonyamfo okasa se nimonyamfo odi de dwuma se nimonyamfo efiri baabi o hyase na enyine ye na so abapa uhunu no onkasa ekra da ofere no se wodi nipa we ebo mpu ni mpu a ya na ye o se gira nchen no bitwam. Yes, such is the influence of productivity in life. Obremu so nipa won hihye ne niema ye ema eso aba no
n'anim onyam n'anim yɛ fɛre na yɛhwɛ deɛ ɔsɛ adeɛ ɔsɛfoɔ ɔno ɔbaa yɛ sɛdeɛ akrante bɛka kyerɛ ma no ɔsɛ yɛaba deɛ ne yɛaba yɛbɛtwa nko a yɛbɛsɛe no ɔde hatu ɔbɛsɛe no wɔde bɛba nso no wasɛe no adwene ne yɛ hatu adwene ɔbɛsɛe no ebi a ɔnkasa nanso no adwene no mu deɛ emu ayɛ hey there is chaos in the mind so whatever he or she wants to carry out brings out chaos n'adwene mu ayɛ sakasaka ne nti adeɛ biara ne soɔ ɔde baabia ɛyɛ deɛ de sakasaka yɛ ɛne nam ewiase ayɛ na mu no saa ne tie ntɔdɔfoɔ ɛbɛboa sɛ wonam mmerɛ ne mmɔden mmɔpa bi so wodi ani da hɔ ne nyansaa bi wodi ani ɛden bi ne nwɛntaasoɔ bi adepa bi a wɔreyɛ no wobɛkɔ so ayɛ akɔ awieɛ na hyɛ wo bra ne wo kra ne monyam sen sɛ wode ne nam nsansa ɛde ne nam ne nam hɔ biara na wayɛ krakrakrakrakra ɔbra na ɛde wo guru atɔprɛ wohunu sɛ obi deɛ pagya na yɛ wo sɛ sɛe no na sɛ kɔba ne sɛ woyɛ su wɔ su bi sɛ wo nko a wodeɛ yie na ɔpɛ na obi adeɛ nsɛe a wo nso yɛ sɛefoɔ bɔnefosɛm bɔne eku bɔnefoɔ nti yɛ ahwɛ ne yie ebi adwen sɛ nnɛ na wɔyɛ wodi wo nyansa bi so bɛbrɛ na sɛ ne bɛyɛ nipa bɛtɔ wo deɛ emre bi bɛba deɛ wa wotɔn yɛ no wa nhwe a woni so aba yɛnhwɛ ne yie ne yɛhunu ne yie yɛntie ne yie na yɛntie aseɛ ɔbra ɛko ɛne ɛnam yi ɔbra ko yi ba na wie yi a onipa kra ɛbɛpie ɔdoma nkoma anim nti adeɛ bi a yɛyɛ no yɛnwene ho mmienu wogyidi o wonyini o ɔbra akyi ɔbɛgye adi deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa productivity affects progress while distraction hampers progress. Productivity affects progress and distraction hampers progress. Onipa wayere oyɛ adwuma wayɛ hadeɛ no ayɛ yie ofiri hɔ no akɔ ha no akɔyɛ foforɔ ofiri ha no ɔkɔ ha no akɔyɛ foforɔ bia ɔkɔ yɛ ne bia ɔma nipa bɛɛ ɛnan ana enum adwuma edu ana aduonu adwuma. You are affecting progress in life. Wama enipa kɔ enim. Ɔdɔfo yi sɛ nam so enipa baako mpotimi gyina bra ne wɔ abrabɔ mu a ɔdoma nkoma bɛhyira wo ɔbra nso bɛbu ɔbra deɛ ne die bɛma wo ɛmfa wo sɛ bi enipa na wɔyɛ ne saa papa no ɔmfa wo nyɛ hwee forget about that ma enipa enyina yie na gya de aka ma ɔbra temuo ɛne ɔdoma nkoma nyankopɔn atemuo na ade ɛkɔso yɛ papa kɔso tu anamɔpa kɔso yɛ deɛ yɛ no wa na ɛbɛka wo fie aka wayɛmwa papa yɛbɛdi w'akyi wo nkwa na nyinaa mu ɛne wo brɛ akyi wasefoɔ mitwa wo mfonini bi onipa bi a wabiebie adwuma ebua onipa bebree ma ɔmo nyɛ adwuma enipa yi wu kɔ na ne mma ne wɔfa asenom ɛwɔ hɔ no mu di sɛ adwuma na sɛ ani monyam ne bɛka no na wokɔ baabi a wo ba na wo nana ne kɔ baabi a ka sɛ me nana ne asomesi bra me ka no kora na akyerɛ wo ga na enwuma bi wɔ anom sɛ na wokɔ interview a sɛ wo mfiri abusua bi mu a yɛmfa wo papa nyɛ adwuma bi a yɛmfa wo sɛ adwuma no mu saa na tie Ghana ɛno nti wɔmmɔden a wɔbɔ na ɛso aba no ɛde wobɛkɔ nkan na ɛnyɛ wo nko ɛde afoforɔ deɛ bɛka ho saa nso ɛna nipa a wɔsi mpuntuo kwan ɛbɛka ho ayɛmoa ɛbɛka ho fie enipa bi a wɔsɛ obi adwuma no a yɛhunu no daakye bi ɔbɛbɔ bra no wawu no wɔkɔ ne mmɛden da no so wonnim na wɔkɔ na akɔpɛ adwuma wɔ sɛ adwuma no ebisa ade sɛ medi asomasi
Winning papa na maame asumesi. Me papa no no hwa na ya mfa oba no. Saa mre na wawu kɔ. Obone fo sɛm a odi aye na wo mayete so aba. Ebi kura ya nka nkyerɛ no sɛ papa na maame yeye sei. Nenso ne omo te so aba. Enu nti sɛ papa ye etimi mo nipa bra kɔ nkan a ye ntu hwa na mo sense ye bɛma nsɛmɔne no ɔsɛyɛ asi nipa nkan krɔkwan. Onipa yi ye nkyɛ wɔ asase so saa ho onipa nkyɛ saa. Nti sɛ papa bi wɔ hɔ a fo ahoɔden ne onyansa ye bi na di so aba. Anyɛ saa bibi a betu hwa na mo bia ye de bɛsɛe wɔ. De tosu enum. Productivity and distraction are effects by decision and choice. Productivity and distraction are effects by decision and choice. And someone be a ye dia say ade. Sunsanso bi. Na sunsanso no. Sunsanso no. Wo na wuyiye. Ope. Weni je ho. Ade na wo ye na odwene ho ndu say na pesa wo ye no. Ade mpesa me say no. Why ya enam obi efie we mu ekofie we mu no betwa mesɛe no mɛte no akire hɔ mɛmo ma desun mu enti sum na ɛba ayɛ no wadwene bi a wo faaye ensusuye bi a wo kyerɛye na wotu ho anamɔn ɛna de sɛ nsunsuanso na ba ensuo na ɛfa pipe no mu kofie hɔ no no ekire ofa ho e de ade bo mu no you knew what you were doing o pese o pai no na omu wi ama be ka se o pai papai no abeye no ajesika inti ampa waye. It is an effect from your decision and choice. Enipa na wo fa ne nemo mpaboa ekọ eduro so ekọ di ni saa abro no wo sa ne namu natie wo twa na taade no ekọ ye kọ di ni saa abro wo eduro so no the opposite ye no you chose and you did it, you decided, you chose and you worked it out. Nenso idu nso echi saa na tie dia ene papa bia nso odofo eba wotirimo na wo so mo na wo tu ho anamo no eso mfaso idu echi ebi anya na echina obehunu efise seni abonefo sem edi nhini ansa na pagya ne mu no saa na papa yenso edi nhini ansa na pagya ne mu na enso ni mie no eso aba obehunu nsonso ye yebra Jesus beka wasemoma ne nyina momunyini se twabre ni dura obeyini die ewom odofo kafra emaya nante asase so se nkrofu hunu ne nya nkrofu hunu ye yo hene kese bi adehye odoman kuma nyankopon ma omaya nante se ni munyamfo Jesus beka wase ba pemo ne meja da so ye adwuma na menso me ye adwuma na ye nso hwan mo ho adwuma na nyame ye ne ye ho adwuma na ye ne aye ye ho adwuma na ye nso ede na ye what are you also doing ede na ye ne anso ye ede na wo ye de ama wo ho ede na wo ye wa abusuanom adwuma na ye tua aka bosome na wonya aketua ntumu a wo pɛ no ede ya na wo ye obetimi afọ obi adwuma mo ye adwuma wo ba be hu so ye adwuma kra na obu afu enso bosome so obegya aketua enye se wontimi nye o obetumi aye na akwadwo semu nti obolase e ka ne nkunu wa wi akogina baabi miemi afon so e ka ne nkunu wa wi akotena baabi no odi nkomo enti no wo bɔ ne biara e pentem a ne ho pem na enti wo na obenya adaje se wo ye niye no na se wa bre ifi se wo no anya ne de ne yi uduru so no je se wo ye ne de ne ka wo de ne ho ansa na wa ye wo ansa na wa wi akɔ ensi se ni pe betu se wa yire wo na wo ye ni ya okwa
okotwitwa nantini ko se din wo mpanimfo anim wodwene ho ana bisa nipa se nipa kora yete se ni a there's when sisa. Note this, that innocence is always peaceful. Innocence is always peaceful. Obia afodie ni wonsem no da bia wonam asomdwem. Wonam asomdwem. Ntu de mo ye omne ma ne nye emre da so. So ankopa amane ebetimi aba be fa wo pona no nenso ehura ofie. Onim de ohwehwe no. Penisi said and the bunny go yefunu a can't umpa ma sa anajo. So we kwaku tinko ade a ebeso so adaye na won ko ho a ye paiti paya koto what ni ba bedi we ye niam kitin bia unyameba se de kan ya brabo ho a ebesi ye the twato na me de sorry so. Every choice we make comes with a result designed for us. Every choice we make comes with a result designed for us. Papa, whether to be productive or destructive, it's a choice. And it comes with a result, a packaged result. Adebia ube isa oye no. Edinson so beba. Ha. Humu hunemu edinson so beba. Productivity comes by struggling, but the fruits are very fulfilling and durable. Productivity comes by struggling, but the fruits are very fulfilling and durable. So when you pabe swaba no, and I'm painting kwatie mu, then swaba eswodie, e mabutoye mo na itim ho da eche. Yentu papa ye wana mo na papa ye ni echi. Odofo adwada bia ena ifiada bia 6 to 7:30 a.m. Mene enipa ejina ye naso ye breakfast prayers bompa ye adwuma sem esika sem ya pomudene ho ye wi ana wafa aka na akọ adwuma ebi adwuma sem nti unkodu no abre ntimi nkọ asori anajo enwumre nkọ bompa ye anajo mpa ye nso bia wini mo ye enso anopade ye nhia na ye momom wini mo yi a oba ye be kiro obesua sanso na memne de bia me ne wona opa awo ni apemfo 6 o'clock ni ehia 7:30 ni apon den so nyame nam retia wado so de yenwuma bebre ebna de bia ye counseling ebna de bia ye counseling ye sha see 8:30 na ya pon 12:31 ya pon 12:30 to 1 ye gina ye na so ye healing and deliverance session ye wo for municipal assembly abrosan e station hono na chi obetimi afrem ahoma so 020-8668-304 020-8668-304 ye bompa ye wagya no ene oba no ene onkronkron di mu enye ho ye da wase osoro hene kasa kire ye so ye nsa na maya dom ene ye mo anan wo bra kwantwe yi mu ye bi so Christ ye radi mu ono no ene ene onkronkron ti asidi ni mra eni awie ye enye ho agya no ni oba no ene onkronkron di mu enye ho order for Christ asundwe nkan amen. OTEC 102.9 FM. Time was Tech FM. Sana na Krobea Asante Batenase. Awura mantamu enguromu enchiaso kopia nkrofo mu kase ayinsem. Na Krobea